Did you enjoy that? There's so much more, so why not hit subscribe? Okay, yɛkɔ na yɛdi nkɔmmɔ na aftermath of nsɛm kakrakra siiɛ na yɛsua deɛ free mu no ɛno na ɛhia Kotoko remain supreme but ɛgyina me ne mmienu so na yɛaka nsɛmpa sɛnea ɛbɛyɛ na coaches no nso de bɛyɛ adwuma na players atumi de afa ntoma pɛfrɛ a na yɛabɔ yɛ tuhyire ɛno na ɛhia team ɛwɔ recess Wednesday yɛ resume na bibia atumi akɔ so kama yaka players a say window no mmienu ba bɛsɔ soɔ ɛno nso wate ne dada but ɛdi nkɔmmɔ na me ne me senior brother nso ɛntoa so ɛmfiri yɛ kolomi na yɛabɔ nkɔmmɔ senior kyerɛkyerɛ wo biribi abɔkɔ deɛ Yankop adom ne mo mpa ibo biribi abɔkɔ me ho yɛ mo nso ɛ oh nyame adom biribi abɔkɔ na Kotoko ne ha si lomi amanfoɔ te ho nka ɔmo hwɛ bia na radio amfa mo mfikyire bi wɔ ha Ghana fo ne bi wɔ ha nti na ɛyɛ Kotoko ne house nso yɛn wɔ ha no bi yɛ Kotoko bi so yɛ house nti ɛba ne saa deɛ fiti enura deɛ wesi na deɛ man yano adwo Kotoko ano adwo house fo no na ɛkasa wɔ ha Togo fans house fans ɛwɔ Togo no ehuru mo Ghana fo ne bi wɔ ha ɔmo yɛ house fo nti yɛ nso yɛ Kotoko fo no ɔmo sere yɛn introduce who biem amanfo filu pa o muso tuja kama e filu me bo full name no biem ma tiefo e na e bia fe na nipa ne be share video wi na yemon common free Togo yemon to common free Togo pache yo medamase ne akonya amodi amami me Kotoko din me te santase ebie atwa mu no ya frame Kotoko bekume me name a me pia ne yehu me fa omo de frame tan no Kotoko bekume because all the time bia me pia bia na me she Kotoko ata lebi sandi bo mo de frame ya no me ko park ya de frame ya no na ye wo mi wasante achi mba nso nti se bia banso ni bi ti a ye kuma wona sa na ye frame okuro no so okuma do bia wo me no kuma na e ka sei me chia me a me black ojoto ne Asante achimba so we house fans pa kojuto ne banso na Togo yi we basa na ukọ adwuma no loose no bae no ono mo sese house for no sese na Kotoko for no so aboto no so sese se wa wunim se dia Kotoko no se dia ja ye kasiye ene ye din a ya jinti no tembia no Zito kakra bi be mu pe a na akwanya abama your opponent ya yene no pre enti ya hye wo mo so 5 times ya board draw 1 enti no ye history da ho a se say no mo pekwan bi o mefa so ti wo mo enti o munya ba ko pe bi di fa mu say no ama se de o makum ade enkum bi da na ade fi da enti sa na tie sa na o mo kasa wa ha na yemon komo ɛdeɛ paa na yɛgyaa wa bɛka kyerɛ wo fa Zito Kotoko yɛ how paa ne sɛ wadi bɔ akyi akyɛ wo hwɛ a medase na essence ye ni pranti ye kasa nso no bia se sinto bi oba bi nso a atiefo on fa nkyɛ me na ade ewo mo ni sɛ me bɔ ne tofa baako me nkyɛ wo ho ko wie sɛ obi nso bɛka bi 1 Kotoko owura Kotoko wura nso so epese Kotoko no edum pempen so obi a edin eda no so no ane ne nyuma ebeye pe eti so we wa mute no nti mia mute no so wa mia mute no so nti wo kasa ne ma on mute bra kuma okay enti ye nua ebekume ana say ye nua kuma a free bounce is it bound for o lo misisi a yes aye nti na atiku no yes afre no na senior atimenka
the party on it on. Ah, when some me mute no to ntia koye bibi o kakra. Nti to aso bɔ me nkomo. Na se ewura. Yo. Nti yɛnkɔ straight Aye. yɛ bɔ pa. Fans ne dwa. Anti yewura no, yewura ni wo ekuo. Ɛna o say kuo ne ho. Eti so ye Kotoko dwuma ye ni bia kowie players so kowie acheche boss so kra na. Ɛsɛ wo so wo dwuma bia wo ye bia wo dibre bia no wo fa ne serious. Meka de di kan sɛ ɛyɛ coach no sisi ya echinchim sia no. Ne modern bo ɛwɔ fam. Sɛ wɔhwɛ ne ho na sɛ wontimi adwuma na wonya ne sɛ dia emrofo no yɛ no pɛpɛɛpɛ ano ni medi na chi sɛ yɛ ne yɛsi wɔnko ɔno anka sɛ baabi a wuro no wontimi adwuma no so sene no ɛhyɛn sɛ metimi aka ne sei sɛ Ghana player ɛwɔ Ghana bia wɔbɔ mɔden ɔbɔbɔ ɛwɔ team bia mu ɔyere ne ho nyame adom otumfo adaroma wato yato saa player ni bia ma na papa we wo baaye no players ya na ɛwɔ no wo de bɔbɔ bɛyɛ sɛ mprension sɛ mprenson de pie firi mu baaye no bɛfa ne sɛ ɛsɔ yɛ ni kakra okay ɛno achi no ye sɛ yɛwura season fofurom season na yɛwura mu no ɛyɛ wo dia day 1 ɛnyɛ obi na ɛbɔ kwan na to hɔ ye sɛ season na yɛwura mu ɛyɛ wo dia ati yɛma wakwanya sɛ wo de wo de material ɛbɛboa w'adwuma no twusu ne yɛntɔma sɛ me wura mfi me ho a ɛyɛ me sɛ wato players ana ɔno ni players ɛ wotusu yɛ no bɛyɛ sɛ 13 or 14 yɛatɔma no sɛ yɛgyae players dodoɔ no a ɔwɔ hɔ korɔ bɛto yɛ no a wɔno akata te ne team sisi ya wate ne team a sɛ wɔambrɛnde sɛ wɔde old foɔ no ne new foɔ no efra a ɔno akasa no wɔyɛ ne 11 korɔ awɔ ne reserve ade ntina sesei yɛhwɛ baabi a yɛkɔ a baabi a yɛkɔ sisi ya no emfata kotoko because as ti ha krompo na wontimi e deliver wo so na wo so wo de yɛkɔ Africa aha kro wontimi enwini match wa ha kotoko di na da hɔ no no yɛyɛ mo friendly match kro won kan kyem sɛ friendly match eto wo kɔbɔ di agro day 1 de ntia me ka ne sɛ ɔno no akɔso ayɛ coach ɔno akɔ ne school ɛyɛ no krɛ sɛ wo yɛ coach na mmom de bia me hu ɛwɔ emu ni sɛ enintɔ ɛni sɛ day 1 na yɛ bɛ start tournament no wɔno ne ka sɛ wo okay coach na sɛ mo kan yɛ ne sɛ tournament no kwa onya yɛ anka wɔ amɔ second one wasa complain ni sɛ park na yɛ bɔ so bɔ no park ne nyɛ so me musa ne sɛ enipa 4 na top 4 nipa 4 na ɛbɔ yɛ no ɔmo nyina nya time na yɛ de ma ɔmo na impromptu na nyɛ no na ɔmo nyina ɛde ɛyɛ ɔmo preparation second park na ɔmo bɔbɔ no so na ɔno company sɛ park ne nyɛ ma no ɛta park na so na the same opponent no ne boy yes oni anu yie bia o meme ho de menim de obetuma ka se enu nti na ama ball na yekɔbɔ ɛ ebi akora nya ya se wo de se tofo no yentimi kura anye a emode mo de ball tofo no emfata kotoko edin ne da ho na obeto ye no emfata sa so we manager wa ba ye ja team amount wo ba ye no na akabe 6 match a wo boy sa 6 match no players na beto wo mo no coach na okoye no betima ka se de wo kire wo mo na no na wo de nkwala omo obeto no na mo boy omo de ewini sa 3-4 matches no because after that no we start players na wo se entoma wo no match die no mo abo betima kan say almost 4 matches wo abo 4 matches 4 matches na wo boy na bia go ra upom ball a boy free across South Africa nya po ye show u defenders omo course penalty wo match 4 penalty be 4 match bia afekura de wo de wunwini match etime de menko ano meka ne sei me giri se otie program yi bia se me kasa ne bia anya den so a on fenche because adwuma ne mla wo ye coach nko de e beka ho asem eti on pagya ne modern mom on pagyam because players egu kotoko ho no no there be as a last week we be say am say bi say you say there be kotoko ntimi nka ntem so kobobo ne yenka say kotoko wonu obi ko predro kotoko ka so kwose
so Kotoko kwese me nyi ni say if Ghana me can say Ghana me nim a team a wato player ne board nche Kotoko die ntina betimi aka kire me say woni sa opponent ni kwehia na sa opponent no okobro so awache afa obukura draw kra won mo draw de bia ni nyina wuluzu usu say yam pam no se sie abra season ni sha se ana say yam fa no ko kaka ena me kan say on say ade ni say onu anka say won kali ni ho hwe say obetimi akochi Kotoko na won kali ni ho wonka o me yanka say ye ni nadi o me yanka say ye ni nadi sa na me kan no because ahaya ye bobolu ya hiye House of Lion baby any Gold Stars Accra House of Folk why say Kotoko ni sa team ni bobo bola sa team ni be she Kotoko ntimi she enti won wa hwe ne ho so wontumi a animanimu ye me pese obe chekura no ebe kwakoye story bebri da bi wontumi a won ka se wa resign ne ye mfa ye ho ne mpanifo mfa dwen ye hu because any pass a wo ye honhonho a wo ye honhonho a wo hwere wade pa bi e ma ne nyansa because ada mi bu baby say sebi yo mpanifo ye nim nananum anim se obi akoko oto na wo fadi a akoko na wo to no sebi ni baby ye ne ya nana bema wo su ni trim mpanifo su gu om trim na ni so nnema o kayu ma age say nka Kotoko e individual bi dia say ye obi no mu kwa private bia ugiri say nka say SK ya wo yi top players yi sabi nka de ba sem na esi o Kumasi asem na nka esi o Kotoko team but nana kase ono de why di en wo hwe de eko but nye se bia de eko no bia na ye ne de o nye se bia na ye ne de enti mpanimfo na wo ho no no na natenkra eko team manager so enko obia omo ho ni nyina obia omo hwe bibi hwe no manfele onipa ni mu na wo fele nipa ni mu a wo so koboa bone ne ba wo ka ho bi ma asem no okay yebera se minia wabadwuma na we dia yebedi nkomo chance ese di nkomo because ensempa wo anum na ebi asa wo bebusa me question wo asem bi obusa me ya mebisa ba ko bi na players yi hu ni se wa hwe Kotoko matches bebre hu players yi se ade wo mu senti asem na entina na me ka se asem ni nyina me bo no tofa ni tofa na me bo no na me de ma coach no se wo hwe no wontimi adwuma na me hu se wontimi enchinchin control ni nkoyie busam se de be ntia me busa se players bi ho sisi ya afi wo ye yi mu player na ono ka se ye Kotono no sisi ye wa he me kura me nye coach no me hu se sa player no otimi mo Kotoko okra wa kroya asase ensam pambo ma ya to ma fi ye bi hu se ha dwe wo bai wa pamu ni pa be se 8 o se 9 ama wan kasa wato nipa 10 o say 11 or 12 the auto na bi so kra nya mo ball o si empam bi ti si ye ya wato no fresh ya they say asa me sum da ye wo si bi ebi no munye eso na otu so ye nto no eti no me bo o ba be bo Kotoko amana agini din no ana se o ba no be bo Kotoko form ejesi anka ado ani bu a enka yemfa nse Zito agi atum so obekọ wo de yemfa ne sa se sa na osusu se nka oba down kwa anka ye osusu okwa nka ha ne yemfa dwuma no ma no o se Zito ko sisi ya eno de me pacho no de gi se sisi yi because say dia asem ni si ya bla me nka asem na ada o ma ye di ma dwendwene ho sa se Debi. Zito mom de no modern mo as a coach ne de yempanyimfo no pre yempanyimfo no pre or dreams FC cry umtimi lusu matches to aso na ho machination na boa na de okoye na Africa na isha allow nti no de no cry kind den but no cry no say isha allow na Africa or dreams koye ye no de isha allow na boa nti coach yeah there but the modern morning average on your super heavy coach Zito onye entime asema me dwendwena asem ne ho na no eno na me kan se ono anhwe ne ho se obetimi a control Kotoko obetimi adi Kotoko anim
ama Kotoko deliver won't media amani amayen kasa no because obi di adwuma be ma wa hwe ho ehwe adwuma no Kotoko ne ha asenye team a wo be try wo best ahwe wo ne mpanyifo nsu sa de no manye due diligence na esa afi no ma no mu enu nti na ma meka bibi se ma omo mfa ba bi nye adamfo system adamfo sa de no ekum sa de no ekum Ghana adamfo ekum Ghana madamfo banti na mafa no eti wonye kura na yafa no die benti ne yafa no me say na da na meka senka me wo Ghana na me ye peni wo Kotoko ekuo ni mu a na meka bia me wo ye player kura na say wo ba medical buso ase one kasa o split ya wo no o split betimi Kotoko me o split betimi Kotoko enu ya first ena say wo ye obi nipa wo so ye pani bi na wo be boa Kotoko a me busa wo say Kotoko na wo ba ne ye be som o som na ye be som no wo kukudu a ye de som because wo do obi kwa akon a manipa ni hu say ye kwa akon baby aye kon ye nkwati anka ye nkwati amango yakon ne ye kon ti say wo kwa akon dia obi a wakọ akọ bi ese ohun se ne ese obusa wafọdin won sa ne wonan ku sa na Kotoko dwuma ne te enti sa uni akokudro na wo be ye se o da bi we dem ye ni se ya ene be ye ma nye ni se ya mintimi nkan o da bi mimie obi timi den ayi ne formal girl ena ne ba na ba no ma o se oni ball bo no de na ba esa se ne papa bi wo ho ni enti ne yafa no sesei na ebia kora nyam ya se nipa na afi at the end of the day no wuja no kwan no age se wo sa ayeden wo sa atue sika meanwhile ba enso ameyehwe nipa da se ni sign player so kotia mpanyimfo no so enu na meka se wotu enu ti na meka se eye otumfo ntia na kanye otumfo a na ye se bi o individual bi a won nkasa abre nka ja Kotoko member nim ka jatom won pene o one penny this year yeah ball last year league your boss first round new year second round mo sign player mo sign no one to ball one ko gina touch right one throw ball dako one throw ball so na bo so me ye tuanika etimi bo mo ba abebo ekuo no say ekuo ni nko nanim ana say o mo ba be ye adwuma me kuo na akofom ohene asem sebe sana asem ni ti o enti se Ghana ha no mo fa coach amana coach Kotoko a de ka hwe nipa no enye din se na ma obi no introduce no ma no ma wo se ai na e bia me ka se mpanifo ni bi oni nipa no wo line enti nipa no eye na danfo ana ye ni da bi ye mfa sa anye ade ma ne nko nanim so wo ya da sa wo ye se madanfo na me nua na me sister ba na se wo ye sa ade kura opesa wo ye na ade no mo nko manim eni ba bia esa wo kan okura kire wo nua esa wo kan okura kire wo nua ba bia Kotoko de omo ye no na bi last year scar na yiye this year scar na say yiye na bi o asembisa akura ne say temede toto ho a be 3 years ni a na nade adwuma ne ma sa IMC we no Kotoko player be na Kotoko aton no ohine muna mo ye adwuma no Kotoko aton player be ya ton player papa bia de ni ko loan set avigui Krachi Wenga isa no a ye ne ye bogu ka ye boko ne atua players ne ka sa e kan ko a enti na 3 years ni me pa cho ya wo de say ye ka say wi a check hwe bukum 3 years ni hwe player ya to omo ye to omo 1 year ni apam ni asa to another set ni apam ni asa to another set ni apam check ye no hwe say e be how many players ni 3 years ni abro 30 enti asembusa ni say sa adwuma say ade na adwuma na ye no ye pesi ye adwuma pemfa so anase ye adwuma peka asem no sebi Kotoko team na da hono no me kan ni say ye kan Kotoko team na nkasa se dia team ne so no ye chemu mienu a ansa na ayi cha ayi papa yi team you grab any say dia na senke ye koto omo wengai Moses Parker team mediama ye che Kotoko mu mienu a na mediama benya mu half enso hwe mediama hwe Moses Parker hwe players ya woton Kotoko ya ton player bay
Iti adwuma na omo ye aboa nana no adwuma na omo ye aboa santeman no omo ye adwuma no ye kwa ani mana se ye ba yachi me de hona question ho na me busa question Moses Parker ton player Moses Parker ton Kotoko ton mu half ebuto mu mienu mi ensample no eti Moses Parker timi otimi hwe ni team no ana na hoɔden a ɔde hwɛ ne team no ɔwɔ ahoɔden kyɛn otumfo ahoɔden ɔde yɛ de Kotoko yɛmfa saa deɛ sɛ yɛde toto ho dwo hwɛ players egu Kotoko na bosomi bia fa to ho sɛ bosomi bia me pa kyɛw adwuma no mo na mo wɔ hɔ no mo check we sɛ e month bia sika sɛ na natuama Kotoko players now they multiply 1 year baby omo dane baby de omo die ni de omo dade no de enfa kan ho winning bonus nka ho na se team na eda ho no na even winning bonus kura no eye team bi mu obi akatua Kotoko winning bonus eye team bi mu akatua bosome ede bentina wo bebo ball na sa defeat we ya eni kwase ye body nkokwa se Kotoko abob match atwa so 3 time ni nyina wa lose ye bo 4 team 4 ebo tournament Kotoko ntimi ani first impo no the second wawe asem we say efata asanteman empanifo se sebi to wanye bibia ma wase a yenya ne den yenya mo no kro no anti se Kotoko no na me ka se oba ye no die Kotoko hwehwe no so wontimi nya die ye wo no hwe no amese no ye ni monyam no ekofom dodo hwe na ni monyam na ntonko so se ye ko down ma asem no ye wada se fo ni hwehwem se eno so be ya assignment fo ni hwehwem se Zito daachi bi esibuo so ni eja no kwan se de osu se nko no amfa nto ho no a hwan na ye de ne ba ebe ye ode hwehwem ekene bedi hu nkomo why okay yo mate me da mase all right you better CP na we see Togo for no has for no huru mu ne pa I market me point adwuma kura me be fi bia na Ghana for no wa me nim say ya me fa okura e man fa no because anopa na o base bear Togo in from base bear na ya mo fa no oh bia me won dia ye wo ayi park ye wo stadium ba kokura be dia wo no abato a omo frɛ ha no abato a ha na te senka Gan senka ye Ghana enka ye wudome the whole Togo be omo sie ye kese no ho na ye we ye be sie ye ne first one good yeah and a house for nti na want me amfa kwan a wo fa so ko fie no oh dabi lane na omo timu wo no sa lane no man fa side wo because omo dodo na ye house for na me so omo nim se dia me de bia omo nim se dia na me tie sport no ene de e ko bank no omo nim se Kotoko no nti omo share sa nti omo awie wow ene na me tie ayi bi mo station ba ku bi enya momo de ne de be enya hwie nyina biafo don't worry na omo host no e ka bibi se ehyewe na house ahye Kotoko no ehyewe no eya kata ensem bebre so because 2-0 no ye share omo 2-0 na hye but me ka se mukwala ye ne omo ayi mukwala hye 2-0 omo hye bi se nche enya hwie but omo pa che se omo pa che se omo hye 2-0 bi a ye share omo 2-0 ahye but se mukwala na anu ya nya last ayi a oya ekena wo kwaduma ya fa ho eya fa be bia house for de mfere fa ho na omu huru kakra enya hwie betwam se the president Mahama kai na acha na otwe yere befi ni enhihie ni ema yi but unse we no say defeat we no eye defeat bia necessary me dem hunu say yeah no has e was say has timi che Kotoko but nye now nye level we nye level we na wo what it is got to what to play akasi na say has the boy justify has the boy justify no ofa ayi enkwala bi no mo be say 6-5 e dey fly the old players no mo shewa bla mpatwa asem we me tiati o ye ntia me tiati ni say
has coach no oba say onya no 2 months mpo David. na dia be nti hwe sabi coach na ho na ye kan say omunim coach ya so minim hwe ye nim hwe why her bache eye san na tie coach no ba ye 2 months kura nya ma ye no e na has na obi anim dia has da hwe be bi wa be fa has do de ye wo coach a edu ba bia ye du park so a so o ma ye hu wonsa no onye players ye hu wonsa no that is because say that mimi hu say that mimi hu ye coach yi papa yi say that mimi hu no say yakofa ayi Ronaldo mo ne Messi mu kura keka bom ene ayi mu ayi mu Zidane ye do mo nyina ka bom kura de ble na obama ya hye yen any ne modern aba form na say etisa sebi oba ne nsa no mo no opakum na ntwema no enkwan ne nye de o mo asie nye nam na be ma na ye de ye say de obesi afa branding no eno ne ye ka amfa say boss ye wo de garlic kakra we kakra na asumu dia wade kakra that sa na tie te say afi we say team bi enu ho Ghana wato players bebrebe e chen ye e na de quality so go bi ento quality chen ye but bu sa unse de be ntina ye luzu asamo why me pa che yo all right me da se nso ni wakwanya wo de ama me nya me nhira o me tia santima nyina Martiminia, thank you so much. Did you enjoy that? There's so much more, so why not hit subscribe? Did you enjoy that? There's so much more, so why not hit subscribe? Nemum, Mikolomi, and I'm a good Kotoko common Kotoko loose ninti, Yenuano point Jumampo, Bra Kuma, or Intimian Faber via a so fano, and I pay in same degree. So, yes, Shamo of Zito, my hominusna, or modern mona, and confessing now I show muchim so mbeka, who buy any in our share form, but as a not more I see also, and yet indeed. Also, person you didn't come off a number, really was here, honor. Yes, near Moncomo, not in shy ideas, near chilling and found command penny for me. That's it. Thank you so much for watching. But I subscribe, said your bay, Barbican. Sister, yeah, any day. Did you enjoy that? There's so much more, so why not hit subscribe? Okay, thank you so much. That's it.